Premtobre Kasee na ugiso shawa Adom TV no yeto so de makọ Asante mantam no mu nkroto nkono bi ewo ampabame ewo ejosomensini ana traditional area won maye wadwen se Ghana Free Zones Authority for sase a won mo agye se wode ba be ye project bi no onfama won fi se mpatade bi wo hono mu a ewo so otua de ema nkroto nkro ahodo nkono no won mo nyenti won mo ma ho kwan de ekoso wo Adom TV Kasee etwaso Leshia wamo ewo nkrutua miensa ewo edweso abato mposua so eyampaame Boankra ene Abenase ewo afimpinu ne aduonu ba konumu ena aban enam Ghana Free Zone Authority ede US dollars no opepe baako ede kosi mfididwuma asisansase so eno ena adehia wamo wo saa miemie echemu se enkasa ho a ewo sa aban ene wonya ansana watusa anamono aban enya enye nana ne frefre nkruto nyina de to yenim se abase wo pasase ayi mpuntudwuma nti no yensa ase no wono wo mo befe mo na kan kroto bi ti kura wo fi se asase no e kan awo no anu mtwitwa ye ne kan awo no bra bi meeting bi na bo ajeje to ne benkum so besinne bia mfre ye misaye se asase no ye to negotiation so ana ye ndey obia mfre wo bia ade o mo ye ni se banchi ni bode no ne menkani no a wane sisu ni de o mutua aka sam o mo ye demarcation ni de o mutua chance e kofefa nkrofo mfuo mu ni ade sa but the fact ebi wo ho no ma na wa wugina hwe no abesere mi na saase no bia wadua buru wadua banchi oso sika no na akwaji ye timi asase wura de ti asase wura fo no pa ye land owners ni de ho hene obia ni obia kapre 21 years ni compensation o ade kasa keke ne nyina emuno aduana abusua panin eye Joseph Kofi Japan woni Adom Kasee nkomobom no kire se ajuso man hina mana besusu asase bi mana wadua omo asi mochre ampa ba me hina nso amana bedi market asase bi aton agini sika chen botom ye de no ye manipa kọ si ye kwa koton bia na ampa me hina frɛ police ni abachi nipa ne ko ne kurakura mu ena efi afom wo ampa me echemu se omaye dom betimi bia sade be ya ombeto mpanifo ena omasi ehun nkonya omo ma ba ye follow wo mo so kọ ye kọ ho Free Zone for no ya kọ mo office ho dai no o se frɛ no ayi o mi re fi ni din kakraka tintin ni no ba me phone se na ya kọ no ho akọ more than 10 times ye kọ basa wo kọ wo mu hunu do mbeka kire wo ye kọ na atuo wo ba na soja fo oguso ni ye ba no mu de atuo pam ye last wo mo frɛ me ye kɔ ahimfi o me kɔ kwa more than 10 times last man nana ne ka kire me se me ba obi o mama police fo ache me nana no pa me hene no o ka kire me se me ba ne fi ho bi ma o ma police because na me ma ne ho nto no